Konfu Agradaa rewa shenimo nanai. Konfu Agradaa rewa shenimo arewa wo sufreja wontio. Ana Agradaa kwa mayanyum special amano na makaka big equation na pompe mapaise wo mano. Meka kire no se oyi nipa bonefo se sa big equation no. Ready enkwasiafo na kire ye ready ekwasia ba bi kire. Mon ready ekwasiaba na kire. Ye ready ekwasiaba na keka. Mon ready ekwasiaba na kire. Ye ready enkwasiafo na kire. Enkwasiafo na kire. Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na adesima mema mu nyina akoba de mo ba Alandu Media so nenne esa se wo se yesum asantema na afeto so yesum Ghana man no eya na asantema mu no enwumu a yeta ye nananom motade gigi omani ana se abeka ye ho eye nwunkro na nwunkro so de eye yese awadege se ba bia ye bono na duwedi muntinti man pa eye maami wode edi ameba obeta kai no na eye aputo na se ni nwum bia babontene na nwum ne babontene no se de amanfo si kanie amanfo se nwum de se ni esitie ni mu nsam ne de maami wode woni Agradaa esanse wono na yenim se amanfo bi mo babonte be kase wadi wo musika anase wafa konfo kwan so edi afo musika yetiti bie ewo TV so na afenso radio so na esanse panyi se wo kwaten wo baten do gine finfin na ya tentrodi ntina maami ode na bo no nyom eni nti wona betimi a kire me ehunu de enti a wode saa nyom no eba bonten medi e de maami Fozia me ma na kwaba na afenso yemfa ngomo twetwe ne entanse maami ode achemo akwaba mejoso ene de esin da o mende de bi sho bia na ho ofani bi ba be ka ho nyame ne mo mpaibo e de otwe dem fo nyanko kwanse na enwuma ababonten a obi e ka ho asemi wonnwum ya wo ye de na otwere wonyo enwum ne de metewa na aba enwum de metewa na aba nti nyesa afi na mbenya adaje atena se me betwero nwui dabi metewa na aba sa na tie nti BBC a wo de yenhya se mfi aputo hwe na se kwaku Obofour na amanfo ka no ho asem no ena eno honwum besi wutim na otworo to ho dabi ne de ne ntisa bibi to me na chese mechina bre etina mo abrewa bi a mesole a me komaniska to aduane di o se ne madu abrochire omonhwe no etimi na mesole da bi a me komaniska eto aduane di timinya kwa o se na ukutanyanka be se aduanan na o sa de me aka ho me ye mesema me enyewe nyame ne hwe nipa eti na o frɛ me a na me nko fisa na me nan no ene nsem atoto me no neso eti wi na mesema me so o frɛ me na ma nko a obebu adanti wo se me ko meneska kakra de na me koma ne kakra timiduru ya no se maame nso maame na nsa de ho de atumi ni o enu nti na o frɛ me amema no so da bi na de me peska obi menya sika na me se bagibi ana me se maame sika de onya no so se nkola no sofu bi de Obofour adawroma me ko na ho mpaebo se ni bakwa wo ye me a ama me mase ye hwem na me bayifo no wonche ne tumi wa che ne tumi so achi ni bakra ama me se nkola no ehwe me no mo na ama ne me million wo ha ana me se bagibie na me so maame saa ene me da ase ena me kopɛ mjis kan bi na me kopɛ edan singing room toilet and bar because no da bridge bi ase ne ade be bi na no da na me kopɛ edan han ma no ena me kopɛ powerful ni bi sɛ okoya adwuma ba o mane ne ntena no anuane ne ade e ma no na me ye bodwa kakra de ka ho na me di scan de akakoto bang ma no ena ye to na ka chem so ko Obofour sa asem ya wo kan die Obofour ne beti na me so maame machiri bo so anyi machini to ka na me koy ya so na papa ne frem no se ne yawo ti ye se ni na se de na me wese me sia boka e wo sa de no a Obofour timi di one day pe e yi free o maame no
ese mo se nse wo mo kafa papa ne ho nyina no omoboa ena maame bo aputo se wo kire ho adwene ho enwene Obofour ena kofa asa anwum ne bai na je se na mo maame no so na e ma wo susu konya wa yare sa e wo Obofour sa na wo kasa no so wo ohwenyanka aduanan wo nyanka wo mo aduanan ba cha eno ye school na wate ana enye school ayemia me maame mma me maame wo 10 no ena omu nyina wuye iti omu wuye no na bia wo 8 ebia wo 10 ebia wo 6 ti sai nipa nyina na ekabo mu ne beye nyanka ana me kofa omu nyina baaye se me hwe wo mu se me ma eye maria hosem ti me kana mirawo me hu se wani atete Nyankopon yishira amen nko so ama wo ho de awon de be hwe wo amen na say emu no mpanyifo bi o university ana mpacho an ebi ho ami o de wa ya de na me yishira na me hwe se ye nwumu a aba bontia akasa den se nwumu a aba bontia se obi ka ho asem no enwumu no eye de na wo tworo sa nwumu yi aye ba bontia ye se obi esusu se eye oni Agradaa sa nwumu ne ye papa bi wa abrochire ana wo yele panyini no ko wale yele ketu abeka ho na yele ketu ani beduru wona papa no wosika no wate se krakrakrakrakra wo mu de wonje e ka ono ko na papa no sika nyina na dia obra obetu obi wo ho ana asam de yame wo ni se yele panyini no na ma akwan ka che papa ne se onko wale bi meka no de bia na wawo no no wanyini onchime nwo na pande ko wale sa yonge no ana abaya ketwa no e de beka na yire ne ho na we na obaaye no na papa ne wo gold bi na ohun ya kai kase wo mu no sa na wo wiaye papa yi busa se mai mi no obi ase nyu ono a te na iliperi no am no tena dem hanye ne eye den na wade we mi nim se da ho me be fa chenchena papa nde se na yire panyin no anso hada mine wo sika pa it wa ko bang akoyi sika millions billions of billions e ode koye na ade ode ko tua na ade bi ka ense na obi amanifie bi a hokoto ne ade no koyi sika ne be si fie say oh anadunwa o madana na sika de chimefri papa ne de mu na eno so ayira nti wo papa no kura no gise ne nyame atua ne ka wo de facha me wo hene facha me se madi watam nyame atua ne ka aba ne sa wo yira wo ne netie wo pane kura wo mfa bida de owi abeka wo asean ono na benti na wo wiawia nema e de se no se de meka se board ni kura di kan po de se yiri panyin wo de se panyin no na ketua no so ne faaye so awunu etuye na papa no bono wose chinchin na maame no na afa e de be se de obaye na de obaye na atimi abewo wo hwa wawo na da chi wi owu a wo de adapade ne be ma one ne ma no e ya ono so benya keto bi ntina wo wiawia ne ma hye no na pa de se na yede panyin no chi maame fe na busuafo a na o se we de mi na ehia me a wo sika ma be walo na sei na wo de betoto me so de a ene emegya ya wade no wo de nsambeje ya wade nti oje ya wade na nche ene wo wuye nti wo wuye na busua na sei ye no ma papa no e ma asie eti o mo papa no kura o mo tu o mo ka o mo ko eti o mo ko na ensamankom onse kane no so bi wu a na free ne krada ana infre wrade abehu se samankom aka obi tiwa na akora bi a ono de onima asem no kura aba no hwe o twema ko ne baabi wo yi na se na ade ne kan no che kan gidi o se ma ne kosua ne snap ye de ma no ana ko pa bushapa no twen no se papa na o ma pam na fie yi na se no mo ko fa ne mla ene ko free man yo no ko no so ma no magu na se sabe woni bibidi ena obaye na nsamankom na aka akola ne ka kire mo se ade na ade awaleja ye baye ayo no papa na yele panyine no na yele ketua no ena awia sika no eni mlebi ni gold sanka de nsamankom aka no ko woni uza papa no gold obi awia nso edi akora ne timi kan de nsamankom na aka no
otumi kan se me ka kire usika akobi kese pa ye fa ma wonsu no motei eye saa wo yere ketua no na fa de share wo yere panyin no oba ye bo hu ne ma no wo fomfom ti so hia ne abe hu ade wo de nsam yenu na efum eti ye wo no ne di sa adwuma no ti ma pa na okura no na koma yale ba kakra se nam so a wadi na chi ama ne yere awuo eti omu ye ye ni nyina awie okoya na okojae na yere ketua no to ja no na oni nam social media na ohu me to hu me na ofem no ka na sem ni nyina kire me se ya asem a wo ye de apata na yere panyin na wo wuni kra eti mi ma na nwompa eso na emu oduro ana me yes anyum no ana yes anyum no ana me yes anyum no anyum no me ntie se na mu nsamusiko wada pa dedi kwano tum wada pa dedi azahema yi ntesa okto na mama jeso azahema wada pa dedi okay wada pa dedi kwano tum wada pa dedi na waje so wada pa dedi wada pa dedi kwano tum wada pa dedi ye azahema yi ewiwi ankrofo sika ajeje nkrofo sika amu omawu aja omoma ye azahema yi ye na kwano tum yi wada pa dedi ana me ye no na me de ma papa no nti nyum no kura me ye no me wi akakra atu ama Obofour ti me bo man na ma ne se no sima me se de wonyum we me tokura asa me hire na wo wuni da me nchen no ya wo de nyum na ma Obofour no wa anya ade ti me kura me ko pa na chewa ye nka nwie ye eti anyum enya Maame Agradaa ade a eye obi eyira krono na yere ketwa be wie sika me nyina de sise Maame no enti na me bo sa anyo nya Maame Agradaa dia na se na nwum ne mu nsem sitie ne se wada pa dedi ne ka wanu tum ko wodeje nkrofo sika ne ade Maame Agradaa so na se bi so se bi nya ade yetete se ana se bi ma ba bontia be kase na eye na konfu dwuma ne mu no wadeje amanfo sika wantimi nya de yesese woye ma omo aye bi wo so kwa kompa na yesi ne mecho men so ye de edu machi ye ne eni ho ne mo ba bontia be kase omo kɔ hɔ no ɛna se wada na ho se yeso e waye sofo Maame ana se nyankopon afre no na asɔre nso bɛkɔ a registration fee ye 300 Ghana cedis nti e bia zesi a ne yesi aba na ye ntimi nka na asɛm se bia so se be nya do kɔ kana asɛm ana se wo ye nya asɛm no ɛna e bia obi so se wo de fa anwum tuo ni mu na afɛ nso de obi ntimi nka no wo de nam no anwum no so e de aka saa nete oh there be nyesa anyum de nyane dia ena wabubu nkrofo age wo musika mi wo mu me etimi ntimi fa nje no Obofour ehwe me ma me ho to me no me de nyum je no ti Maame Agradaa wo mu me wo nya me hwe opapa wi me ya nyum ma no me ya nyum ma no me ya nyum che no konfu Agradaa re wa hye mo nanai konfu Agradaa rewa senemo arewa wo sufreja wontio what you say me ye ma no ya ma anya na hwe aye no so me san kokrokora ma no aye ni nyina enti no wonye obi a me ne wo bi fa na ye wontokwa na onim Ghana fo se me ameka ye nka me seda ye what you say yes see with that bonyum edidi Agradaa atam woni bakro no mebu saame wonya hwe nana ye boa no no so no onim sa asem we mu enti no menini si aye na menini pie ye ti pie no so sa anyum ntomo fa nkoto ne start na sa anyum ne de eye ne de na metoma no de to the start ya amanfo so atwetwe omode Nana Agradaa a picture attack enyum na omode ke kansem enti enyum no nya Nana Agradaa dia Nana Agradaa kwa ma yanyum special amano na makaka big ya question na pompe mapai se wo ma no me ka kire no se oyi ni pabone fo se sa big ya question no wonye Nana Agradaa huna twanetwede na pompe mu ne ho apa no me yanyum ma no ka kire big ya question o meji na nanyum ne nko me ka wa ma sa na tie Nana Agradaa menini ni asem ane wonyum bebrebe ne ebu okwa me kasa me bo ahe be kasa wasa de biaba enso ni nyina anye wono eno nyempie empie ntime nto no wa me nto no wa sanity na unze se na esi kan yesi asem bi safo nso timi hini asem bi pono azen nsem na se bi ho ma ba chaje Ghana fo bo ache
then so obi esuro so onu besi abonten abeka ntia sensem na eba abonten no aha what be say omo ka sa nwum we die obo ma Agradaa ebi ma fra waka kiro oh mati bebre TV stations ewo abrochi mem Germany US London omo nyina frefre me I am interview say obi kura because why ade pa say Agradaa so ma yentime nka wono abeka am so emenka na som why dey am ntime nka samuso oye awia obewia wo ena woko ni fie ena obezan ya ozan wo enti no nko ho a onzan nti nka nche me say mabeka asem a obi apeso ka wo ntime nka nti me sara me de me ka kire wo mu enti me de me ka ni say enyum no enye maame ne dia enza zo no ko di kan bobi ma ma bobi ama no asa de ye papa na asa de obo ma ne ma anene papa ne obi eni wa ka ho asem aha anu o ma nka eya hana onyum bi ka say ye be hia wa ye bi ase enyum bi a wo boy na efa eye nkrasefo ho say kwase bi gina mechi ana se bibisa eno no ke bedu ase na wo tweda no ai sanum no sukra no ye despite ke bedu ns ofori sapon Mr. Ike na de omo enyum omo dia na je se miduwa no omo ho no na wo se me bo sanum no tina Maame boy omo dia enche kura ibepie omo dia na se mpanyufo no na hweda ye de ma wo mo sa ma san bo so am Obofour me de me pass me we bet me ye wura sanum no yo ye kwa me despite wonye wo hwe krochi amansa na nani wo hwede nkwasiafo ne kire ye Dr. Kebedu wonye wo hwe krochi amansa na nani wo hwede nkwasiafo ne kire ye NSO police upon wonye wo hwe krochi amansa na nani wo hwede nkwasiafo ye hwede nkwasiafo ne kire mon hwede nkwasiafo ne kire ye hwede kwasiaba bi kire mon hwede kwasiaba ne kire ye hwede kwasiaba ne keka mon hwede kwasiaba ne kire ye hwede nkwasiafo ne kire de nkwasiafo ne kire eno so no enya mai no amma beto na we onyum bia ye power me no e fam Maame wodi Elias Puto Obofour baba akope enne ada na hu me go hu sei enne Maame wodi na mba wo mani agetoto o mani agetoto e ya na metie wonyum de na ba bi so ye beko bia me hia obi a me ben wo ba be chia na enne me ben wi me hu nipa so ne wo kra wo twede mpo Nyankopon de wo ba asase so ne said wetimi aboa wo nuanu mu nyina wo ma ano na wo hye wo mo no me ba wo mani age pa wo mani age ndi ehwe aside eye nwum kro no wo ye adwuma fofo bi ka ho ana oh menya adwuma bi anka ho ma bi do we ya na de ahwe nkola na bepem be fa chawani aye adwuma ni nyame na aboa me mahwe sa nkola no kra pa so ana no monko so nshira amen monko so anso mo amen inde se wa eye wo nwum kro no se obi epe wo a ojeji se Ghana ha de wa cheta wo be bia ama no no so se ya na ebi wo ha wo ko ekodi agro wo ho me pa chan te bia obi wo ho no mo a wa pe wo number wo nya bebi obenya wo number so obi pe wo nwum kro no na afi wo do watu kwanya number be na ye adwuma mu dia betimi afra wasiso yo me number ne ye 0244 284 955 pacho me number no yo me Maame de we de we nka ho so Maame fa hom onze ya na mo amoye nwum kro na magidin na eya anam di esun de eka ho de no sun de eka ho esum de ne de esun me pacho esun ka ho de ya na ye be han mo ma mo kusu me pacho me obi pa me de se wo ye birthday party eye enije niema bi a wo hia e wo nwum krom ni amamle mu be home a me ya ama se wedding na wo ya ayefro no eho niema enije bibi o mbia be home a
meyama wo ye yie say ye de funda ho abusuani ni obi a obesu meka say enrabafo ya de hanki nkwa na ka che no wo na wo David sanye menya de obesu we mami awodi mi janwani o mami maye ba kufu o mami ba ko ye o awradi somu o mami maye mobro mi wo mo a mbesu mi akra no wodi mi gina wa mesu de se de nipa kro no no on se si awra wo mesu de se de on na wo firi mi yam e de akata ani adana mami o da ogina wo su de we kan se o ye maame nuaba me ka busua no me ma onko kasa wo be han me da ti mo mo musu ya wo ba menye bi han omo mo wo ekire niema wo ayi ase mi wo bi enchense a ye de hye ayi ase niema kire mi wo bi mi wo adosoa omo ye mo tamia hye omo de agudi abo omo no mi wo bi mi wo keche wo ye aduane e wo ayi aye fro bibia ase mi wo bi mi wo nkonwa e de ma bibia ya menye bia ma so wo abrochire na upeso ye bibi na wutumi maga na wo frɛ me number ya me ye bibia ma wa bla wo maga na mpo we de mami ode ye da se pa ye da se ne mbe hu wo mani age wo mani age papa nti mi se bisa bi to se nyume nya Agradaa dia me ba cho nyume nya Agradaa dia na Agradaa nyuma wo bo ma ne papa na so bo ma Agradaa bigger quiz awu nyina be sini twede wa ma wa enti wa ma nyume ya nuru Agradaa hu wo mi ni kakra nkyere eno de that time na okom na sa atem na okom ntu de me ntu ewia ne de evangelist wa wadro woni konfu Agradaa wa wadro konfu Agradaa wa bene wo hye wa wadro woni nya akom ni wa wadro woni konfu Agradaa wa wadro konfu Agradaa wa bene wo hye wa wadro woni na eyesa no na mboma no na yam se na onya obesa krenti no amaje nyum no sa no se obe evangelist nti enche na nyum no o so o ka chem se opebidia na yama no ena yesa mum se da wosi abonyum ba ko mienu ama na yide na che se oni ni menu ntam ye kama o ya ntam ye kama pa na nyumi ba bonten na manfo esusu se ye wono no afrew ono onim se mintimi enye ne boni nti onfre me onim se said one me chairman to cry anya boni nti on frame we dey be da se pa nti we da se me na wo de ma amanfo a omo age wanu esi boni se nyum no ne maame Agradaa de meka ne se we ya social media for enemy me nua me ma mo me nua ma me maame mo bloggers no omo na ma ade we ye asem kakraka me sro mo se bibi ni na me to nyum na de be tag obi a frame na me ka se we no kure fa tag no ana enye no kure na ofiti prekupe ye nime bi sha da bia social media ntokwa mpada obi adofo be na tamfo so Maame Agradaa onim se de me tie me ne che na me ntimi nya ne bone a enka ebia obesoso so onse ote ye o meka ahwe onim se me ntimi enye ne saa eti ya na mesre social media for ne say bibi ni a aya omunya abotire na omunhwehwem omumanhwehwem mra na me nyom de wudi akira unya sofo ade be tag no unya konfo a ode be tag no unya kremoni a ode be tag no unya kromfo ode be tag no unya asawoni a me wa asawofo nyum bi wa ha na me kasa me to a tam no e be wiye on say so me ko ma it's na me to a asawoni ni gina wa babo me wati ase nti me de me de fa ba bia ye bi ma konfo we are comfort ba o me yanum ma comfort bebre ye bi ma asofo enkramofo me yanum bebrebe ntino we dey be na wa ye nso so ye station dey nso amai money problem ye be ba dodo money me ya ma mokura money awo me ya ma ye da se pa no bre no wadaje na mi mom de me kan se ye se atebe ne ebubetia entokwa empower mo hoda and I say sofo abrobe a wa wo no unim de wo fa enu nti ene ye ba ye no ye ne maame ode ne bebo nkomo fa na nwum ababo nti amanfo no bi susu se wone Agradaa amanfo ntimi nka na asem se bi so se bi nya de mu susu se wa ye kan ka bi wo kan asem a ade kire no na wode wa asem bi a wono nim no de ba beto abonten eno bi na ne yesusu se nsem a obi ntimi nka no ene ye maame ode ono ankasa ede etamabo ne yam no aba be ko mema ntokade amaye enti na wo se ebehunu se ye no kure ana se enye no kure sanse Ghana ha de wo kan wasama ye dano no ede shata de kama de ma wo bi enu enti na se ebetie mu yi pa wo betie mu so ate ase
wɔne ne ni asɛm bia ɛno nti sɛ wo so te a no wo sɛ de te no Alandu Media so sɛ ne sitie medi ade Maame Fozi wo twɛdɛ mpo Nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia ɛsan sɛ yɛ wɔ ha sɛ yɛ so asanteman Maame de nyame nhyɛ fa amen nyame yɛ adoma yɛbɛsɛ hyia